yamamo akwapa efi tumrika ne hia yen ewo Facebook and efinse YouTube na yemfa kasebo no echiri mwankasa ensem ya hia kasebo na se e de free Ghana mampeni na bedi echiri mechire Vice President Yamami Jane Nana Opoku Agyemai edensem atudwa se omampeni John Dramani Mahama ene NDC amanyukwe egusu a wonom ebu adwumaden asom oman Ghana sompa titiru abefo kwempeso mofaso na oman Ghana etore jeje omanyim edu baabia na nipa kuma bi enwuna fo nsase na akoye ka no ne nyina da wonom etimi esenkwa mekire ose ene public financial management system no wombe ne kama pa ma bibia atumi atodin odensande tudwa ewo 2026 Controller and Accountant Year General Annual Conference media etodwa ewo kofurudua ewo eneye wadai oforiso bosman metaso de numiensa ewo mfempemienu ne de nsiemu ene ye Vice President echirem sei edu baabia omaga na sika jeje no chesa kwaye opik emu nsa dan na honom ohun se to ya je oto bebre omanyimu nanso bedu baabi no na sika kitua bi ene omanyin aka na yese oma na boka femfram na nipa kakra bi atumi adi sika ne se to na Ghana man ihuna mane omampeni ebede chirechirem Ghana mampeni John Dramani Mahama ene na ban ego so ne shepa ego akoma boa sebeya ekoya hodo bia da fa so a enipa bi edi Ghana sika bom se to e wo na agege to awie no na o manya so mfa so no eto betumi atwa o kirem se no enkutabo mapa ebeya dwuma enam fidi dwuma na afin so abef kan befa so a wo na be agege to e wo manyim na mampeni ebede kirechirem asemanya wo kan Ghana fo mfantu etirim wo be kwaso abadwumaden abo man puntu a omde bo honto ano bibia de bam ma Ghana puntu so atimi ayadwuma o kirem asa na motuei obesra wo man Ghana abanyu ekwawdo a omka biewom efin so civil society omka biewom nyina da obi amfa ntoma emfa ba aban dia no ne nyina yemwa na hunidie mapa etumre ska gigiemu na hohyeso anya adwuma na mo na Ghana puntu nyina yepe no kwablane ba kope enkwedi o man sika ma Ghana man ehuna manne ewiskasimu. The government of Ghana has shifted toward technology-driven public financial management. The future of fiscal governance is digital, but it must be digital with discipline. Government has therefore taken steps to modernize our management systems. We are deploying AI-powered trade analytics and digital VAT systems to ensure revenue mobilization, reduce leakages, and improve compliance. At our ports, inspection systems are being introduced to detect under-invoicing and smuggling, which have historically cost the nation revenue. At the same time, we are strengthening our data systems through GDP and CBIC rebasing, ensuring that our decisions are grounded in credible and reliable data. Omaga na sika hodo ampenifo je port ne ade a na kwabene ne asidan obi ba kogina immigration officer be border sika akra o mane benya no na kwabene afa ho atoka na omaga ne huna mane ya ma me kirim se ebe twem kabia na eno wache no na omampeni ebe de kire Professor Jane Nana Opoku Agyemai kirim se wo hwa o manga na inflation a esote ebe gina 3.2% no ewo match busumini mu no eya dwumaden so nkwa abanyi boy ye wei amana hongoro so abane ye hodwon papa ansa na sa na moto wei etimi aba service abane bon homoden ehye ne ho so ewo kwan do mfa so a omudi sika egura to previous wo ye mampeni ne wa ma wani ankosika sem ho a Ghana sika sem ene o manyi masetena ebe yire pa. Inflation declined from 23.8% in December 2024 to 3.2% as of March this year. The CD has stabilized significantly, supported DLFM by improved reserves. More importantly, Ghana has achieved a primary fiscal surplus of 1.6%, thus reversing previous deficits. This is the result of deliberate reforms and improved public financial management systems driven largely by institutions such as yours. Ani a woti ye Ghana mampeni ebedi akire mekire yam Vice President Professor Jane Nana Opoku Agyemai.
Yantua Kasia Boniso Nagana for Afre South Africa for Acting High Commissioner Ayetando Dalamba. Efa ye xenophobic attacks no ekoso ne e kan say di anache say otan a omo ewo ema aman foforo sofo anache say Ghana fo nso so no eka ho. Na Minister for Foreign Affairs Samuel Kujeto Ablakwa abra meeting no ekoso endeya wo eyofo nsobosum ne de to so aduonu miensa won fimpi mienu ne aduonu nsia yimu ana ochemu sa o hwese ne report na ba ene ehunehuna ne ayaya de ne atete no ekoso ewo videos ahodo a abeto monte so na ha dwen ye papa esa na nipa omo so ewo video nim no mani onyam esen enu ntuna mo mamodi asa mo betimi esi anokwan esan say ya de report bi kra beto odwa na chese Ghana fo ni bi omo confront o ma eche omo so omo improve omo legal status na omo free South Africa na omo konkoye omo man su eyie no chema sa na ma we ni na emma emra omo hye no entimi enkoso ye enu ntini so omo ambomodi ha enja na sa ne ma we etimi ekoso a ya de be ha adwen esan say Ghana fo ni titru no cramp na omo ka ho ene omo so efra aman foforo so omo wo ho no ma omo ye omo sa no ha adwen enu ntina ya de Ghana fo ni bi kranti omo atene se omo hyede ma omo ntimi empie na se sende nya ade a obia etimi epranti no omo ntu omo fo na omo san so ebo omo kokosasa ne ma ekoso na no omo betimi ejai esan se mfie bria ebi esi ye no ya de amanfo bebre na na hwe omo kra ebi so ehwere omo japade nti no omo nja anya sa na se koba se nipa nam sa de we so etimi ahwere ne kra de na ha adwen ekoba san so na chese oman kabo ma no ekoso no eno so letuo ebetimi etwa esan se ewa eye Kwame Nkrumah mre so no mo boa South Africa for nti se koba se niam bi say ekoso na mo de eye Ghana for ni bi fa titi me ha adwen nti Ghana bai e de ato eye South Africa for Acting High Commissioner nim so mo mamodi aso mo de hye pa begu akwa mu sa ne be ya sa niam we ye ekoso no betimi esi anokwan o fa se ye nto akase bo no so enya se mukumo anu edene se honkum Sakase one official your official ampa. It's official. DLFM 106.9. Yanto akase bo no so na yemfa ya nimfa nkyere mum wodi Methodist Church Ghana Northern Accra Diocese empenifo e de adesere e de ato Ghana mampeni baremo boada John Dramani Mahama and Efinso o my Ghana mesebadwafo anim say wonam besere wonam mada o my Ghana empenifo ya o madwene say won hye pepe baba bonten na san hye ne beboa pam na wo ye oba be ma na bewa no wo ye obare manso a oba na bewa no woni tumi bia say wo oba won onyonko oba obeka say oba we de mpoku afe na wa mu akono kama oba de se nchenam entemene mi anka say menyonko oba ene ne konkwada ede adea ye asemya no odene na mo kire mi so man hye hye say wa mo de human sexual right and family bills ede ba abeboa pa se be beboa na no no be ye hyede amakobrane se ya mamre ene ya fade ne nyankopon ehu suro no ye bedi so se be ya kobrane oye oberema ene ne nyonko be ma enkonkwada ne enkofa nsem no ye ni enfamro man na adesina perifo de to dwan eye bishop right reverend Andrew Mbia Bedin ene giremu ekasade masafo no na wo giremu se obasra Ghana mampeni baremo boada John Dramani Mahama se osra na da ensensem gwen emfempem mienu na de onu ba ko 2021 ene human sexual rights and family values bill emperifo ko to mahye badwam ekoto ho no mo no ene me wo faase ene Richard Delasky ene Amanda etama semwe edi kopiem Supreme Court zani asemwe de ene ye nchede obiada me amede mesisi me amede mepa na yese me de mpese me ye no wonti ase a wo se ne hwan me amabrabom kukoma brabon so de o man pani wo fa ho ben ni santi mra wei o monti ase ne enti ase kira o man pani hwe ne wan fa wonsa tia amfa nhya ase ekoye preto wa bayi musa abanda da no entimi ansan da ne no ena Ghana man pani bem wo boada John Dramani Mahama obontoa apre emfimpim yenu ne edunu na bato no ena ode to Ghana fo anim sei oba pe sa emre beboa na yatumadi ye ho so na yahye ye ho so ye na oba ona obema na bewade na oberema nso ne oba na bewade na enipa mienu wei aya honam krosera twem konkro kan ne abobra no ene betim na aboa na Ghana yatumi akora ho se na mamre ne hyehyɛ pa no atumi atim ne nsɛm wei mu no ena Reverend Bishop Andrew
ekyerem se obɛhyere Ghana mampani ɔma ne honhom so na sɛ mmɛhyɛbɛdwafo gye tumpe emna na man twentwa ne nase onsa ne menya adwuma na saa ensema do ekoso no etuo ntwa wasan ka sɛ ekyerem sɛ amayasam yade du baabi a ha adwenti mo amode amanyosere munyai na Ghana ye nyina ye mo ma enkyekere ne kankro. Number 2 is the LGBTQ plus bill. The issue of the passing of the LGBTQ bill has come up again lately. Several religious bodies and personalities have spoken about it, encouraging the parliament to pass the bill and the president to assent to it when it gets to his table. The Catholic Bishops' Conference has spoken about it, and our own presiding bishop has also spoken about it. And I add my voice to it, urging the parliament and His Excellency the President to expedite action on it. And yes, more Reverend Akaseye wanu yam. Watia, o chirema masebe dwa fama mo honya ha mo nama moto na Ghana fu ani abrese krodom etwen emrei. Na enwachi ene wasan ede adesere eto Ghana mampani. Berema oboada John Dramani Mohammed nim se nansa beto dwa se ene Constitutional Review Committee ede beto dwa se o mosira mampani. Nansen wo hwa mara hodo beta ankrankra school. NF missing base business schools ahoto no eno eye nsori school no wo mmode na omnya nyina baako na meka ban school no ho preko pe ene ese ya asori osimesi ose ho ahon da bida ye nyina ya ne baako na ye nyina ye moa ene nkramoni na okra Christopher school na Christopher school den nam nkramofo de ne musam Reverend kirem se da bi emwa o emwa baako ba ne sa ho se mmam asori bia wona hwehweye enti obesira da omampani hwe na mre wamfa nsanka men tie dia mpelefo batu dwane daba mode madada no entim ne nkosa Methodist for mu school omonko Roman for de omonko ya we Islamic schools omonso nko amode na moa na Ghana bibia nko na somdwa mente sana don saka problem na beba no oha no beso aseno men. Number 1 is on maintenance of governance system in the mission schools. I call on the government to maintain the status quo regarding the operation and running of mission schools in the country. The proposal of the Constitutional Review Committee to alter the current system, if implemented, will be problematic. Any attempt to liberalize the operation of the mission schools and make them operate like secular institutions could breed indiscipline, mar the cordial relationship among the different faiths in the country, and defeat the objective of mission and evangelism, considered as one of the key reasons for their establishment. Any awoti ye the day a day. Bishop, Right Reverend Andrew Mbia Baden, the Methodist Church, Ghana. Nene ena awoti ntisika enwana omusi mission based schools no. Enya ne saa na schools we ya ban school a munam saa no munam na obia ni lem na modem nsaka be ha dwen bedu baabi na be yesi one time ohu enkwale ya omunenam school yi mu a etutu asem ni nsem hunu no momfa ma hokra wone ne ya dwen obia ndi ni lem Ghana for be kasa ndenti eduru a e be kwanim yento akase ebo no so yento akase ebo ne so na onyonya for Ralph Poku edusei eye mrashebedwani de mabekwa ya batu mpesiane so sesei ede Queen Elizabeth II day nursery school esiesie mu ede ama school for ne achechefo ene timemufo mu wonposem onum nyina se ne be ya disua honsem ebetimi akosuye na ya ade a wo hwese ne na school dan no aye amofra ketwa ekomu ekosua ade na chese ha dwinye ewa batu mpesiane so na Queen Elizabeth II day nursery school yomote no ewo 1954 nim a chese mfie be ye nsu ne ade o maye siesie bia ewo mu na mrashebedwani no ekasa ana oche mu sese wukọ school mu opa na won se ne school dan nesifatia ne se ne mofra ne team na ball egugu nche na nkonya omotena sokranya ade a omuwo bi niam ewo so omunya no omudisua ade mpo anya ade school mu onu omuwo bi ntisa abofra we okache ni so wonyire ne ho ensua ade a obesi da yire ne ho ensua ade so obekọ school dem na akonya betena sokra mpo no unya bi na chese wote fam anaso obegina honom na ensua ade
dia sa abofra no untimi enhye ne nkran sa onyire ne ho emfa ensuade na ye onyonya for Rav Poku edu say eye old student e wo honom na okwa na ewura huye pa esan sa wo hwe sa ne amanfo bi esuade dan yo mutim emofra no esuade na achechefo so ebo mo homoden no do ni old school nim na chese mofra no edan na aye basa bola gugu nchen konya ni na nya de omunya bi omotena so na ha adwen enu ntino eye ne sha onya every district assemblies common fan nim ene mmoa onya free eye nipa nim bi ho na chese kan ni na bom a odi ekosiesie school no na yade a wo kirema obebo modin ya hwese ne ebe ye kobase obenya biaye a ombeto ball agusa ne ebe ya omunya eye school ni mu efinya no so no betimi aye sanso no behwe ne adesua ene di adekira ho ne ma omu hia so no obetimi apebi ede ama school no eba playground so amofra no ebe di agro e wo ho no ma ni na obepe de ama won se ne ebe ya ebe boa na adesua ho samso no etimi akoso e wo Queen Elizabeth II day nursery school nim. Yes, last year Emma yeni awofo ni dindika ho enye teacher for dindika ho di hu se wono mo enkumo amode mo no wofo e di hia mu bebre ye twanya resource ibenya afibi ni agina so nanya answer papa di ama na o ka se ye man mu na Ghana bia betimi aka se e ba bia aban no e di teacher for kono na ni nje ho no pray back pe se ye nche teacher for ka e di assemble ba enti e ho no mesra ban so on fa ni hwe ho enkwala ne curricula ye de beto abonteni asatwe asan de beto abonteni na asatwe asan ya dia e ha den enti enye adia mebo aban no abafi e wo education esa say na ye wo say say chapel class ni ntia wono mo ka ho asem ye say eni esa de be ma mo one man allowance ni na ntwa yi e teacher form beto wo mo bia wo say post wono mo munya de bi ko kira de isi am no ka say ye post wono enu so yi afa teacher for no nya de bi kura no mo atena o mu nya be o ma ni pa na allowance o sa ma na accommodation de bi obekwa eye say wo ka say area man education be bi ejina no pray back enyina yi o sin san so ane say me am ejina he be a living testimony in education can be there here enti o ma ni da so ni to say me ya ene o mo any aban o mo future ana ye the destroy messra aban say we there enya politics o mo many for esan say that man o mo so maka ho say we see a Lumba no so ya dem kuti mo tie messra aban say o man ni for education eni ya wuti ye eyo nyonya for Rav Poku edu say ono na ye mrahye bedwani ede mabekwai abato mpesua ne so na enu achi ana municipal education director Mrs Letitia Obeng esra cheche form honom so mbomodin stress eye dan na omabesiesie ede amom no mbetimi ahweso ye sane ebe ye betimi ache ede amamofra no na niema sei so na bema awomasia tumpon tibenya nkade bia media kire na de fefe ya na media kire nti anna mitina hasa bre media je papa eza say me ba be kwai ha no me behu edan sade na esitie na neda makoma so ne me mpai bone say dako education ebenya mmoa a etise eza say entotofe wa awomasia no ehia pa we the foundation no as I go from na ni dikan je adisua ho wo de akonanim nti se enya fapem no yi a na tese ye to soko enti fapem ati say de mani age papa na member of parliament one ye je for na kwasem e mo fra pdf colorful things attractive things na no an ye hu ni wo hai me da ma se papa eye matro sanka ye hiamwa e ha ansana ebe ye sei no na nye ebe bi so toma e padan so na enya asem ketwa na sasa na ahodi bia limti na frama kakra bi boy a e peja nchansi ekoguye wa na hwe mo fra hwe nkonwa dai atum toys ebe na do baba ha na ninyi so obesua de enti mani age papa na ni
agye papa na nanom ne mpanimfo ahyia ha saa outlook yi me se ro ma tro do brofum ti e me se jama me ni so me jai na maka de me fese meka na me da MP ase papa me da na si here as I say saa investment it is not only investment in this school but it is an investment in the future of the children and my friend da achimu na ode na ho ode ni sika be shape so mo da achi Eni ya uti ye I Municipal Education Director Mrs. Letitia Obein na ne krakramu an assembly member at the Manam Pesa electoral area nonya for Michael Amogoza and so SRM Rashebe Jenny so mayor speed ramps ewo school nedim honom sanya be ya ebetimi asi akwanhia ano obi kwa ni say e fie na ye ni say e school ye MP SCC school yi amene me na be bi obi timi friend honorable we dey what ye dey o be say nyamia ye fast dama honorable MP na PRO can say you say headmaster dey catch any say so we dey open a school only assembly we dey at say there may say ye benya speed ramp kakra wa ha say enkra ne koba omo koba no eya ye sisiye kagya fe ofri so a breka wodi sane no okroso akwa bi asabi obekunipa eti school na ye fe na ye mpese ebeti asembɔ ne no MP Masaka bio assembly mesemo because to you before speed ramps ewa ha schools na anim ha na ema enije na yenim se ene yensa aka no Eni ya uti ye assembly member at the Manam Pasa electoral area ye nonya for Michael Amogoza na manibo yensem troni Barbara Cranton and the besumye yan to akasebɔ no so ne yan kwaso anyina mu o my Ghana ya sante mantemu na kwankyerefo pani ono ene wote o my Ghana asoya ehwe ye na nyinam kanea esom mekyere the managing director of the electricity company of Ghana engineer Kwame Pepena odawhwemu nsem ato o my Ghana de hye anim sei wode mu guso ebo adwumaden ahwe se be ya enyina kanea ho sensema nansen akwesem hwinimu hwi wo hwa na kafre kadwo no bibia tumia konkan na odinsa de tuwa mra wonom ekonsra hwedwumadie ewa bia hodo am wonyimanka enyinam kane ho den eye adwuma firi ewa santemantemu na ode nsemi ode tuwa na openi echirem sei yisigi adwuma kono gusua eye ne to pa boa sebe ya enyinam kane ho sensema nansen anwena ne se ye no ase bayira chese ne amoyi udi sija so a bibi basa ha bayire no bibia be konkan aboa sebe ya adwadie ho sensem ya fiem chese yentume nda edua na Adjoa wo hyew pa kwabrane hu fifire mo friend yo moto hu nyina ye nsane ade ano eto atumi atwa ema de hye nso a wonom ede emfidedwuma eye adwuma no omatumi abadwumaden enya sika ede asom omen na managing director ekirem sese mu gusom ne hye pi egu akwan mu enya semkuma kra wa mu kirem edum pempenso bi a transformers ahodododo na sese kirese ha dwen ento mu gusom sese ne nyina na bona mikane ho den no etimi ejene nasom nansa hadwumadi omokwam kopie mum ewo eye rage eye substation ejoso eno eye mena ana afi nso eye famasua ekopie mu honom kronom abo hia nso mkopie ma nsa hadwumadi no bibia etumi ekonkan na wode mu kiremi sei wombekwaso agina omo naso abo adwumadi ahwe ema sentiment ne potem nyada enyinam kane nansen anwona ne sesa habayire no eto etumi atwa na enyina kwapana ekiremi sei yan kankyere Ghana de hye sei wọ́n ni kobo wọ́n akwama kwahwe bia ya hodo ma nyinam kanea ho den ne wono se de dwumadie no eko na nsanyinam kanea ho nsensem asantemantem dodo na ekasenti wọ́n pese moboa na mo hyem kana ne boa se be ya nnwuma hodo a edu baabi anyinam kanea nti enkonkan no bibia to din ma Ghana yesika sem ene nnwuma nsensem no bibia etumi akonanim. As we have said in our program, we have interventions we're working on within 3 months. So a lot of the problems, the local problems we have in the communities, we'll be addressing them within a period of 3 months. Then we have programs for 3 to 6 months, and then we have programs for 1 year. So this particular project falls part of the 1 year program that we're doing. The work on the Anumaso to the Kase substation, we expect to complete that within 3 months. So each of the project and its specific timeline. But by the end of this process,
In fact, within 6 months, residents in Kumasi should start seeing real improvement in the power supply. And by the end of the year, we should be able to resolve all of that. Covers what we call the medium voltage and then the low voltage. The distribution work you are talking about falls under the low voltage work. But this particular project here covers the medium voltage. A medium voltage is 33,000 volts and 11,000 volts. So you will see work going concurrently. The low voltage work in the communities, the localized ones, where the fuse is going off or a phase is off, that one is local in the distribution network. And a lot of them you should see improvement from 3 months to 6 months. 1365 transformers immediately in the network, 65 immediately. But by the time the program is over, Kumasi will have between 300 to 400 new distribution transformers in the network. Any a would ye a quantity for penny or no, and what that I say, ya, a show my Ghana, Yanyan Kanya, S. on a day, a day, engineer, Kwame, Pepena, and I was in Kane. Now, and what she share pumping for the work, Quamuntino, a head of a special project, Ewa Isi Jakache, Ewan Crabopremantemum, a engineer Quabra, Mediaco, Ecopia Mubim. Now, or the Cocobo at the abode this year, Chesamodia ECG, and Homa. Kakra na kovra kwa afa paso ne kafe na ode sinhyene botom okwa kotona fofofo ECG cables na hwe wiare munyae kra eba ne sa pe na adwuma na hoden soro kwa mpenfo de ahyem ne ka mobo no na nyina da akwa ye kwa opani kire mi sei obesra Ghana fo nyina da ye nyina ye fa ye ho mfanyim edum pempenso na wonam na hu se kwabla ne nya ECG ahoma no bewi a report no mo nche no evise ba ne sa na ka hodo mo boa se ombeboa na enyinam kane ahoden agye ne naso na sign de o matwe tenti ye nyina ye moa no my gana nyam kana enyina naso no men ye nyina da ye nyamu emfaso otu ani a ye cable e ho no etwitwa e yo mamboefo na ekotwa etiawo ebetia me ye asede se ECG said ye be ya ye be ma enyam kana agina so na obi ya de di na dwuma ye ana se ode aso ode ai bibi woni fie ebe obadwen se ye kase efi ha ekobaabi enti emfa me ho by the end of the day no efa ho because enyam kana no wonya fi sa kase nim enti se bibi se ya efa ye nyina ye ho nyina oman asede se ye be hwe oman na japade so enti ye be sere se omama omani ada ho na osu obi ye bibia entwa entokwan mu a ye nyina ya boa ya kra oman na japade ene ye nyina ye moa na ye nkra oman no japade ene a woti ye obo adwumaden ye pa say head of a special project ewo ECG akache wonkrabo premantemu ne den ade engineer kwabena bediako na wotene nkena mane boy yensem twene Samuel Ofolibuaten ene difiri apieman asante mantemu ebesom yen na yento akase bo no so ne yemfi ani mfankyere wo man Ghana ya pie mantemu na Ghana fo bekaya na yekwesi ada Ofolusu obosom na toso nwotwe ewo mfempemienu ne adonu nsiemu ena odawoman ekiremu am chesen ya 250 years emfinhye pode aha menu ne adunum anyankofa na da ochemantemu no tontentan ekiredin a obiara nim de kudie ntia wonom etusa na moyim na sansensem we mu no enam putupurusha mudi akoso ewo ochememu am enyasem kuma ne no eye sub divisional chiefs ena fri na matren konjom ka biegwom ewo eye achem ebuakwa ena efe omunyina kopie mum ewo ofolupeni efie ewo chebi ewo nedua yada na eyem oforuso bosima yoma de taso de numiensa ewo fempimi ne adunu ensiemu am ochehene osagifo ofolupeni eye amotia odinsama todwa kirem sei ha adwen papa pasene odawhene ode ne ho fosu kwabi eye bi ahwe etimi atene ho ede afiri achem ebuakwa na matrenkonwa asiem o kirema ye ne ya papa pefise wana anwe ne ho da se odaw na matrenkonwa betumi ate omo ho sakra na kirema ade we yasie no chese odawuman etimi atwenadi wonu mayina makra afiri wana anwe ne ho da anyankofa da omo ntem enfia bepia nkoma soma masom na adwumade o nyina bo epeja ocheman no wana nso da ye de se meye ne sa nanso asi eye ne ya pa o kirema ode ne ho fosu kwabi ayabi ahwe ade a waye no wasode atia na hinie na ye ne ya pa se ne asemwe etimi asi na amotia ofolupeni ekirema ocheman de wo mekwasa gina omo nanso abu adwumaden ahwe
na na wakunta atrenkonwa abɔ adwumade bibia tumi akonkan na omamamu so bibia tumi aye kama de ama wonom na wɔkyerɛ ma asɛm yasi ɛyɛ ne yapapa na ɔne de obi anka ne humom na obiada entimi nsɔde emfɛnte mo fi sɛ enya de bɛboa kram sɛ mbetumi asɔre na ɔhene anasa ahemfo mienu etimi asɔre tia mo ho eba ne saa pa dwumadi ampɛsɛ mobɔ na ɔman kyekye ne kanko mobɔ na de hye na bibia kɔnka ma wɔn mo no enya de ambetumi eduru ho kram na na kyerɛ mi sɛ ɔde ne ho fosu kwa bi ayɛ bi ahwɛ anemoto a watwei wɔn yɛ madwene bi asɛ nkagya wɔn betumi atwe wɔnom asa do wɔn aba sɛ bɔ bakum adem nyina bɛka ɔkyɛma ho abɔ adwumaden asom ɔkyɛman nanso wɔn wɔyɛ ɛwɔyɛ a ɛyɛ bɔdeɛ nanso wɔn bɛkɔ so wɔn afom de wɔn bɛyɛ sɛ yi deɛ wɔn bɛkɔ so abɔ adwumaden asom ɔkyɛman ɔde nsɛm sɛ egya nsɛntwerɛfo ayɛ mani nananom ne wɔfa asɛm ne ɔkyɛman nyɛ ahyia apoa ya no ɔkyɛ bi ha mede sɛ awerɛhoɔ kaka awerɛhoɔ mu ɛkyerɛ sɛ mutwe a ne obi ma ɔnana bi a ebi a ɔpɛ n'asɛm na wakɔgyina baabi na ɔyɛ nneɛma ɔntwe ho a ɔnte aseɛ nanso ɛde suaeɛ ɛwɔ biribiara mu koraa no yesu koraa na obi ɛdi ne ho adanse kurom ma no ɔma nti wodwe ho saa na wanya bosɛ kakra na awerɛhɔ no aba fam yɛdi kan ɔsema ne nkubo da yɛnkɔɔ baabi a bobi ahyɛ yɛ so da enti yɛnhyɛ obiara ase da ɛna yɛnana no wɔdi kan so pɛ nkabom ɛnɛ nkurɔfoɔ bi nte aseɛ sɛ yɛsua na yɛso saa a yɛka nti yɛbaa saa ne sɛ da biara da na ɔka nkabom nti yɛsua no na yɛdi nnipa so yɛsua no na ɔdɔ ɛwɔ yɛ nyinaa mu ampa sɛ wɔwɔ fie na ɔwɔ ma na dako bɛbi sɔre yɛ sɛ ɔde fie hɔ ɔmpɛ bio na ɔbɛtu akɔ ɔgya kwa ɔkɔ a ɔmfa fie no go ɛne a woti yei ayɛ ɔkyehene ɔsagyefoɔ amuatia ɔfolipeni ɛna wote sɛ odi yaw na odi awerɛhɔ wɔ mmra odawuman ate wɔdom ho afiri akyeman anaasɛ ɔkyeman ɛho ɛmu nsɛm ɛne yɛde aso na mane bɛyi yɛn nsɛm twere ni kontin ne kofi ɔbɔ ɛna ɛdi firi apie mantam mu ɛbɛsom yɛn Yentoa kasiɛbɔ ne so na Good Citizenship Foundation ɛyɛ dwumako a ɛnhyɛ aban ase alanche ɛyɛ dwumadie bi no ɛbɛboa mo ni bi ɛwɔ ɛyɛ yɛmpɔtan mu ne titiw ɛne akunafoɔ sanso ananyanka school mo fro sikasɛm to no muntimi enko school mo tashari nyinaa ɛne ɔmo asabi ɔmo ntimi enye adwuma mo manyi ɛde ɔmo mpani fie so na yɛade asa foundation wen ɔnne de ɔmo yɛ ɛyɛ ɔmo nyanhyiamudie ɛwɔ ɛyɛ nkranprimantem hanoma ɛyɛ members ɔmo ka foundation ne ho etimi hyia yɛ ɛdwen kwan ɔmbɛfa so a ɔmo de hyehyɛ pa ebegu akwan mu na kyɛsɛ ɛyɛ yɛdi no ɛbɛbo ɔmo so ɔmo ni bi ɛwɔ man mu no ɔmo etimi afa saa kwan ne so na ɔmo botaye titiri ne so ɔmo bɛboa sɛnea ɛbɛyɛ adesua ho nsɛm betimi akɔso yie ɛwɔ man mu na sikasɛm so a ɛno so abɛyɛ nipa no bi dadwen no ɔmo etimi asia no kwan na ɔmo kyema yɛade school mo fa ne so na ɔmo bɛma ɔmo scholarship ɔmo bɛma ɔmo nneɛma ɔmo betimi ɛde akɔ ɛyɛ school mu akɔ akɔsua adeɛ sanso na ɔmo bɛyɛ mentorship programs ahodoɔ nso so no ɛwɔ man mu akunafoɔ ɛne nyanka so na ɔmo betimi aboa wɔn bibibia ɔmo hia no ɔmo betimi ayɛ ɛde ama wɔn na ɔmo ne nsɛmkyerɛfoɔ ɛtwetwe nkɔmɔ ana founder ɛne president ɛde ma foundation no ɛyɛ Mr. Asumedu Dakwasowa ɛkasa yɛ ekyia mu sɛ yɛ ade a organization ɛbɛboa ɔmo asabi ɔmo ni bi ɛwɔ man mu sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo soso no ɛnsa ɛbɛtimi akɔma no na ɛno akyi anɔfa asa akwanya ne so ɛde aseda ɛde ma Mr. Samuel Wusu ɛkyaw sɛ watimi ɛboa sɛ ne ɛbɛyɛ adesua ho nsɛm bɛtimi akɔso yie no chema Mr. Chow ana ɛboa wɔm scholarship ɛyɛ ahodoɔ de ama ɛyɛ student a ɔmo wɔ man mu no ne nyinaa ɛma ɔmo akwanya sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo so bɛtimi atɔ ɔmo adesua so ɛwɔ abroche ɛne aman foforɔ so sɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo so ɛbɛboa wɔm na ɔmo so adesua no matimi asua akɔ ɔmo anim po ɛne me da so nyinaa ne sɛ wohwɛ yɛ man mu a yɛwɔ nipa no bi bebree wɔ hɔ a sɛbi yɛ ana ebinom asetram ɛɛden sɛ
me yensa ntreni etuko akonkrofo akuro so na ekoye adwuma na akoduru baabi na ahwe bia setrem even kwala kure ko school no uhwe bi uniform am di ko school na otum say ade a enema edema ebinom enti me yamado say ekwan bia so ebebo mode na yate foundation na yapem wa bia boa titiro afufo a omuhia yemoa ewa asase so enya wo monko yenom members no so bebre so wo ha yenyina hia moa yenhu kwampa yebefa so a members no so ebetimi aboa wo mo enti yehyase yesene yebe ade amanfo asabi won so ye no mbeka bom emsetimu se individual bit to be donation ma offer enti se mo nya edom no ye for bra association ni nyina ke ho bom na ye koye donation efe enti bi hyase ade amanfo se de be ya ye nyina betimi aka bom na a good citizenship foundation no etimi aye adwuma so mo hu se semo amede ba ne esempa be betimi aboa ama Ghana yenso etimi nyame afa ye so ama omo e wa ahokyeremu so etimi asere enti no omo nyina ditum enti mi nuanu adofo etenti ni mitietie nyina me se etrimpopo ani ye da ye so ye se ye beboa na sabio afoforo a omo ahohiehiem ekunafo enyanka ukomontre so a edinum asetremo ede safo do kwa be na ebefa so yetimi akenya wo mo so asetremo amana ko eno ne da so a so ye nti na so yetimi aka ye ho bom ya bi mu nyina mako mo so mo di akomapa eje me so ene yetimi abehia se abehia baako yi ntimi buta nyina ne se ye beka bom na me ye patron so a sabi nyame ato mo nsam no nyina etu anamon na ya pemoa Kwaso wa ono ana ye founder any president at the Good Citizenship Foundation yanto akase bo no so ne nyina mu ewo nkran pompune mantemu na nsem no abo apeso pa se die la wadwumadie no na yɛmfa ya ni mfa nkyere mu ewo UTC ena ade hye honom adwapam ɔman Ghana hyenkafo ene adwadifo ena ade hye honom ekɔtɔ neyema ewo nkrabopune mantemu UTC ene mpatem wade mu kyeremu a edu baabi na mukwa kodidwa na omunam kwantempɔn no so honom a na wade mu aboa pepe so si de die la wadwumadie ewo DLFM so Jesa ho kyerɛ kuto na monam o mo kyerɛ man prempren ekwan no jese monchi monka be de daso a aye huhu se da Lumba nwom no na nsuo to a na abetamu jese ne ye okwanko wo ba wanim so a emma na wia bɔ na jese ne ye mfuturo pa wa mo ne ma mtonto nyina da na emu ayekɔ porto sawura de da kwan ni mu a jese ehu pa ma dwumadi omudie no ne man konkan emfa ma wonom kra na dwadifo de sanu tudwa endo ada kyerem sesei ama ho kyerɛ pa na ba porto so no enkwankan ba kokram chese anka nyina yanim senkra mu premante mu pa de UTC sɛ de anka hotie na yɛtene kuroyim emenne ɛhɔ mu nyina dane owu amena emu agya na hyenkafo ne bi ne nsantwerɛfo kasa na mu kyerɛ mi sɛ edu bempenso bi mpa na porto so ni bi no ɛhɔ no madane ntontom chese mu kɔtena hɔ no ma ɔmawi wɔ no sam na enipa nya ba bi mfanti na ɛsɛ mo fa kwantimpon num ka ba wonum womaboye mfitandiku omumfa ho kram na nipa yi ato santentente se dabodabo na ma na omu namu na adwadifo ehu ekire wonom na mra adwadifo agye mre ene nsantwerefo kasa ana wo mu kire mi se de ho no ma yentedu ba bi mpo a wonom kasa ma bedi ga wo mu nchempo wonom mba visa sabe okwa akoto ade na kuduma na traffic ache okwa enyeye okwa anim anko okwa chi ma e kasen ade se kire ma edu pempensu mu oden timpinifo mra wonom sra bem na shankafo ne bia kaze kire mi se mpo wo ba wo UTC mpanifo ana se UTC mpotem ho no mode a tese kwan na nyew wo kwa na wo ka tan no apai edu ba bi nsu a na ne ma bia sese wo ka na se wo bebo kasa wonam susu a untumi nkɔ wo kwa akra na wagina tese nipa na bape so ha adwendotom enti mpanifo si fom wo mu kire mi se eye emfo nimfo ebomaden a betutu amuna ho no so ma besiesi ho no nanso mo kwaye no kwaye odaye entumi ya mmem wo ma anye amazese amekeso ma pom den eda sem to mesra ban no mka biewum enmane mu yada bosho mo hye ye no wonom eni so
Ombeju so na yenim say we di afa airways. Nti ama dust e buy hamo. Nti nka be hwa all the laces I have to put them in rubber, plastic and sin be ya dust enkum. Everything over here dust e ko ba bia. Nti even crowd o hwe say ade na wan kasa personality body e dey na be si. E dey na be ye o. Nyina rayi mu. Nti kwane de nka omo meju so my kra nka ye pe. At the moment I hear na ka yenim say omo ye Sunday. It's okay munya no every week cause e be distracted road. See, anka every Sunday, nka yen try some back akramine and see. So I don't know what is going over there. Say, Uncle Vonna, Jama, Musanka, Musicom, whatever. You can never think far of what is happening. And so to Penahana Yama, I will restore to him. Just a hat me Yama, and was the hanging Yama, won't mean car crash from my brew. Any park rain baby in fact, and Hana dear, and so to, and swan to. I have no assay, just a say cry. And yes, I'm going so what I'm saying. Will be a power. The idea katakata echire say ansa no mato omodo nim me one MP ne na begina ka say on ba be kwa na mai ampa mo ba no mo fre ka ma no be speedy su kakra every so no be am ba biom nso to ana sa yire say e pesa ban na ga sambra no be se na kwa ne no be asphalt ne ngu so mai se na be ya ofutuo ne ha ye wa biom kwa kan say bu autai o spring timi ebu bit mi bu time o spring amu a but bu I want for ba travel so ba ko se basa bia be yesuru bia be ko suru na ma traffic ba pa yeah to go mu jato da o me siri mai o fa ba brasa wo me yama wa yesro wo me yama ne ho ntoye ma ga na se gbe na se o shocks ni e so ma shock na yin kwa na dum inside street wa ze o be jonsa na basa o so basa no be cramp wo kan no mu do ko no kwa juska e be park car na ya cruise o ze ba la be disu kakra kan ne ko ba be jema na ya be lo ko kan ya do ko office ni a wo kwa juska e ska ze ba so city bi ama na ze ko ano receipt me na be ye me o so be kwan ono ma aye sa me ono no be tutu from one no so ye na aye sa no to I have to say swimming pool ya go tanu sa na akọ omuka no ase ni na say me no be two from obe ye go tanu ono ma swimming pool be da na we no so ase na cars ni ye we ba na o si NCC kroma ye siesia na wakọ o so be road no nto ono ma ye be tutu na aye sa no FM 106.9 Ani a woti ye ayo my Ghana de hia wonom edidwa ebisi asenkafo a wonom edubo modia efa passengers fo ewo UTC ewo nkrabo parliament ena wate wonom akwesemi wi yenyina wesu na yekenka madwenkyire ni bi emfanso mo ewo kasebo no eso na yekọ Facebook nsa mo fa asefo de abetemu pam na dole ya jewaje di aba ena osi Adjoa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa hwe live Free Christian Village Achemwata and was Sunday man was the dear news oja wom rough Nyankopon enhyire Ghana mampeni ene oman Ghana na me wafa se ekrokre junior telo dia bam na was so hwe live edi free oboase ekrokre was odaya se yenkwaso ansom oman Ghana na yensom oman sompa na yebo adwumaden yipa esom oman was ode ntia kese de koma chairman oti akenten incoming MPP chairman edema oboase east and if you wanna board eye mula assembly member Edema Ekrokre electoral area. The only junior telo shatter the whole Ghana Ekrokre. Mate na Richard Ashe Ediaba and also my Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa or James Akasia Bonimo Desano Manama na enam DJ Ghanaman fidi ni so e Bwetire station e ho nom na kasebona na my DLFM next or the yasna dwumaden ayebo e dia som o my Ghana o se kasebona yo na po bam e dia dia e kasen e na o dia ka ho e de abam na me wo fa se obed asamwa dia ba o se taxi driver Tama New Town na o my Adjopa amansan wo fa Sammy B ene Ghana fo nyina Sikapa no ho ofesa no manam o maye nyina adwene wo kyan o tiema wo tie kasebo no one passengers amutete ne taxi nim na omutie enumrei na nchia kase enkoma na wife na ade nyina ama Ghana na owesense yakopon kwaso ama no ho ban na baby a okobia no mfa ne nko emra efias mdwe mu sanso na ninu ya be ma brother Dennis Aburakwa dodo agbara na ne se Kamoko na fi piano Tama New Town o se enumrei na nchie mu oden pa ekọ ede ama wo mu nyina Ghana ni baby ya dre sofa na men sofa menim UTC wako hopen na ehwate sen adwadifo na hyenkafo na kasa ekirem se enka wedi enka mubrima ntem o mampani atena yankasa o omo se hwanye o eduru ho na mo pa na akodi dwa hwa abua peso se du ba bia ho nyina tutu ka ne nkwa na obi aba adwadifo ne bre customers ma enti ahokira ba UTC en potem Ghana ni yi dia sie ni ahoma ne dem
05340 50199 059 6565 wako UTC pen they say na what is saying adwadefo ni kire mi se manfa mo amre wono a wono mo bre pa ahyenkafo no sukura titiri no o ma hye ne nyina da SSA ntidien na moka e de fankufa kofi mo de a check akoma no ma me na ye hwese Ghana de hye no ebetimi abawure ma homa ne dem 05340 50199 and 059340 6565 UTC enim hodom amu kire me ho asɛ kura mpinifo am ho nsra ban mu a ebe hadwen ena asemba akonso ye 2 omampene beje kire mi so no so o ne hyepa agwakwan mu se be ye to da jeji no man ga na medu ba bia na nipa kitua bia disika na o man na bre no etu ba betwa revenue leakages no ba bisi kwan na abone sika ebenya bia no yatumi e de asomo man na homa ne dem 0534050199 and 059340 6565 me hu sa homa no asa ye ne hu bia wo kofi mi hu mo ma check man me why na asa mo frɛ pa but emfa nti wo de kwaso afrɛ wo frɛ na etoma e be fa na ye ne ede nkomo nti homa no aye anwene ne se anwene ne se anesa nti yeguso se tom kuto dia e be fa wa amfa nso dia na je se dia ya ana aye no nti yeguso ahwe se afrɛfo no be ba na yetumi afa ba komioni bi na ya soro so amfa nso na yese e kire din na ja nti sika UTC fo nso mo bre pa mo branka sanka nti no wako open wako UTC pen menko hoda unim UTC dabi me wafa ase unim okanji minim ho ena unim UTC ana say din na wate ba unim ho ma fa hoda ba mi nim se ho na ye friend sa because me tai ekọ wako post office pen wako no fa ene ko kuko board anim ho me fa kuko board ena otwam mi twam lava more we been work on ho de fro na UTC ho a mu se kantamanto of CTC no mu se bro santin nche bi traffic light na so China we omoton rabes no okay ho ni UTC no okay ti omo kire mo bere pa na ya me ya doma eja hitman besi form kina into mu si form a bibia be ye fan be ka ho asem ana enye sa etie for mo fa nche ya ho ma na ya bibia wo ho me hu se yeah mo frɛ pa but emfa emfa nti no se de ye kɔ mo fa nche nya bo apaye kora ye bibia se nka gya mo betumi abawura no sa homa no enni amoa yen enti mo fa nche se akoba ne sa ne ye nyina we sina kase bonom ye mfansi na se be kɔ ne kofi me de naming ceremony bi san ne ndi bo mode ya hweba me na ye monitor na ye nsore kase bono so na yankopɔ ya atoma eye kwesiada ebei kwesiada 26th April 2026 na yebeto me wafa se ba kuden na we Honorable Thomas ayensu na one ne ho ka for rakia enkopo ya doma kwesi ya da ban ebeto dwanchenchenche e wasen nya brem the Church of Pentecost enti yebesere mo ada monko time e china bofra no ya de ne eto na natu ye prominent personality ono so asen nya brem obadwumaden so made hye papa afie atwa mu enya sim kuma yeto mko prepare chire pa na nya yizi kura enti yankopɔ ya atoma me wafa se ne den de Thomas Honorable Thomas ayensu a no ya assembly member edema asenya brem electoral area one ho ka fo ne den de rakia omoto mo beden on the Sunday 26th April 2026 kwesi ade ya yankota o mo de abofra no eto me amadamfo na aboro so na abofra kuma na natu na eja bibia tunya konkete mo kata ya chi na abofra ne den yankoto no kama se zika ba kwija me me fa ho ka nyina nya metua o ka na natu kura de ha ho sika sam de ya kwanya hwe kura de 2000 medium mo eno ne yo TNT de obedi nso de ahwe mo 5000 kura nya bad ba kwata na natu de se ono minimum no obesi form na wensi ya woda kofi boa me na tamba ku twetwe na yankoya nim me wafa si Mustafa Usmano Asante Akim North NDC Communication Officer ene your birthday na me wafa se Barbara Kwanten a ya Ashanti Regional Correspondent Edema DLFM chiremu a ene wa woda tisinia we show happy birthday enti me wafa se Mustafa Usmano Asante Akim North NDC Communication Officer nyame nhyira opiwa woda no wanya nsonko enkwatenten ye die mu ode ene nyansa ne hunumu na twede yampo yankopon on found mo na fa small mind so happy birthday once again me wafa se awuden ede Mustafa Usmano wo ye Asante Akim North NDC Communication
officer we efri brabra kwanten ena wase yemfa woda sunku we no yemfa emonkase bɔ ne ye de si emusemufoɔ no eye maze mebelantwi ena se mu ede ema yen me wo fa se champion tailor Kofi Taylor ede ekopie mu Facebook na afin so YouTube makase bɔ no wunya bi ehwe me wo fa se mark se bɔ ye ho ban honhom ne honam ani ofie ha no ma aboa bi entumi anche yen anwem sanso na me wo fa se Mr. Sammy Adakwa DJ Zigibi echinchim kasefiri froma edusumi animre akenka fo yesin kunwa besom wo no edi ameju so yo wo fa ose ade ya odikan Nhyiraba Kwadwo Sammy ba hotedin ene bantwere bonana otafirija mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ya kwe wanchi abeche obi acha ne nsoro nko not really but one fa Kwadwo God bless nanka we say eno na wo ho edia mouth titi February we buwe Sammy din minim say ni ho Kwadwo God bless God bless me say free ho now they thank you asma wo kan ebia na God bless now they thank you account be wo fa si pa urade yankopon e dia e ka sei Sikapa papa e di we oh me me senga ya twa so no I just thank you hey enipanyo enipanya bako Kwadwo God bless hey mate kase woni ya dia si yes so a DJ Zigibi radio ne dia from now to 10 owi obesa trim kopem sa de beche ya de ache no enwom nko akasa bia ni makire din yemamu nyina mo ni ti ade hye na Sikapa se wabudo na se de otwetwe me no me nka hwe wakobudo azezi ndofo atukwan mazese no in fact wa ma ebe hadwen pa ente enwum ya ebe Sikapa de amate yakra mo